It is a osofo. Na se mu mie no mu free se mu ye Nyankopon asofo de a. Me pese me bisa wo mo se. Nyame be na gina omo mie no finfin. Me de eye bonsam tumi de a. Ene wo nya me kwan kan no o so o ka kire wo se ne wo ye de den. Jai oye papa penimu. Wanyini ni mfie kɔ n'anim sabi o menim ne made ba ne ba pani be kyen ka kyerɛ sɛ twen na behu onye bayifo onye sɔfo onye komfo onye malam oni tumi bia but as soon as say wo ba yi ade na be hye nipa na nipa ne be ka kyerɛ sɛ twen na behu no obi abodua na wonim obi di wakɔ aduro so kokum na wonim wo bɛda bɛso dae na so wo hu dae nko a Abusia etoda na woni obi enya asem a aya na mpempi no enkomo a otimi ene wo edi ene se wo de twen na obehunu na twen na obehunu no be pese ebuza se eno no yaka ne saa ana mombi ewo ho a nipa kro no aya wosan etu edeka ho eno wonnim menso minnim na mpenifo se obisafo nso no ya na wonyera kwan abusia maboy pini osofo pani a ono sunsum eba no sunsum a wabin yi papa wo hye ne pen me hye ne pen ene ne bedi nkomo na wakyere yemu into details e kase obi kase twen na obehunu a honhom mu no ensem be ne nyoma na ekoso ema twen na obehun kwa etimi ekum onipa wahwere wodofo bi e wo saa kase yi ho wahwere obusuani bi e wo saa kase yi ho na so still wonti ase ya bebobo hu ya pensem na ya domo esuko eyamia musumfu oduman kuma bana na Kofi abakosam ebeto me na mene prophet major eja Moses ba bam mene no eba abedi enkomo na wakyere yemu eno ntino enko bebia frobia na obi nso enfrobi se ene nso no atenase ye ba abedi enkomo ede afa sunsumu entokwa spiritual battle na enko wi no wobenya wo chafa menya me chafa me dane me hosema me ba ene prophet ebedi nkomo abusuya sere piesie enko emfama esanse toda aya na de woye edema mene mahwefo no ana mebusuafo no ya na esu papa ya de brewa wogibre etenase etwen ekosi se dwumedie ebeko na wieye na mepese mema wo afisiapa soronko afisesei na wonso de wonso wo hwehwe no na wonsa etimi aka na bibia ay kama eno ntime pese wo frɛ obi na obi nso frɛ obi na monka nkyerɛ mo se oduman komana na Kofi enenso mene eja Moses ba prophet major yatena se ye ba bedi sunsumu enkomo sunsumu nkomo hya nenso se ka ne de wonim se de den den na meka ede kyerɛ no eno ntine kam ho a yendi enkomo eja akwaba ya me de isha che enya asem kuma jo ya ebusia papa ya me ne hye etimi di nkoma na afi de agbofo abono mbusa sa ade ade no no wokosa waben eja Moses ba eja Moses ba odifo major 1 ene no bedi nkomo papa ohune mu boko Awurade Adom ha isia che afisiapa afin kometo ye e bia me kasem hu ana ma me nim de ntira wo Onyankopon sa na ote ye afisiapa bio afin kometo ye Onyankopon mwa ya afisesei as ne yekoye ni ado na yekoye ni na baba ye ba bedi nkomo sunsumu nsem obi nnim sunsumu nsem akoyesa adechi mu nsem ye nyi obi obetimi a kire nse adechi a sei na besi a anka ye ni beje na ye obi a na betimi hunu saa de no aje de owo sunsumu ani ena obetimi ehunu eno ntini ya ye ni no mpempi no ya na eje yebisa ana ye mo ana ye hwehwemu e de firi mu nkyɛn na mo nso mo kire ye mu kakra na before that no ye bedi bronya abefo ntenta fide no so nsam kwa na ekoso ensam ekoso baba na nsam ye mekọ abefo ntenta fide so a unu Adom Kyei Duah unu Adom Kyei Duah ne
Unua be ma Akwesi Awuah. Akwesi Awuah. Omo de abo ani o. Asofo mienu. Ya semo. E de abo ani kire se Akwesi Awuah kire se wo pe nkwaje sem a nkọ nkotena prophet Papa Adom Chedua asore dem enkwaje iso ogbolo enkwaje Yesu moja ne ade o kire se yenkwase ade. Okay. Ti wo pe nkwaje aye nkọ ho nkwaje so ogbolo ne ade. E na ojafo nso te ono so ne tai pai. Na o kire se wo man warning. Wo se o okot ya mane ye no okot. Se wo be kana asem bi mu a wo se na ebufu mfanche. Papa nso te ya no so baaye asofo no so special no so be yi na no say ye the man so on fam mre no kokom o de bebre no kokom na nso se ka se onjina abonten ka onsuro no beka papa ye answer na be hye nkomo twetwe na se no yim bonwura kwakra de na beba ma asofo mienu a ye de nyame from na ye ni ho obi besie de na beba ma ntokwa abom ntem sa. The first question is nyame wo pentokwa sa na ana oso ntokwa so sure me da say Nana Kofi. Papa, Awurade wo hyira wo. wo hyira wo so papa. Na menya okasi enso so. Papa meto so ana ma wadwuma nkoso. Amen. Ono waboafo nyina nko munim. Amen. Atiefo me ahwefo Awurade wo hyira mo bebrebe. Mejo wan nie. Bebre na de ense obi anini pa. Ye ka ne enim. E kire ne osoro kire. Ni osoro ne ba. Nye ya adwene. Efiri se papa ne se wamfa mfiri esoro honom amfa mawo a untimi nya wo hwe ma ne yiye. Na eduru baabi a ye fa nsem bi kakra na ye de bi aka ho na ya ka bom na etimi aba ba ye baako na ewie peye. Asem a wo bi sei nyame mpentokwa na dey God is peace of God. Oye nyankopon oya asundwe nyankopon. Opa asundwe ntina Lucifer ntimi antena soro because Lucifer mpa asundwe. Enti se o mane tena ho a asundwe ntimi nyeden emma ho. Lucifer ba wi no sa asundwe ni wi ase because ba bi owo bi asundwe nyeden eni ho. Enti no se asofo mienu be hu se omo ko a omo mienu no meka se omo ye mofra. Omo ye mofra. Yeah. Di enti no omo ye mofra. On se enye afe ana enene nyamedwuma eba. Ebinum aba be ye kọ. Atenenefo, agidifo, adifo, sempakafo pii atwam. Noah mo, Job mo, omo nyina enokom nyina no me sempakafo. Omo nyina aba ye den. Ekọ. Ati asem na se, ya nte so omo ye sa nema ne bi. Adifo pii abesene kọ. Odifo ba no ne amanfo ko ntokwa. Elia nkwa na enukura na challenge. Na ba afo pese omo kire se, omo wo nyankopon a ososene sa nyame wei. What you say? And almost proof so omo de omo ya abosonsonfo. Enti sa ntokwa ne de Elia no gina se and the memo hunu se sa nyankopon no ne nyame. Ampa opufu yi. Enti ye hu adifo wo twerɛsɛm ba bia se na omo kontokwa. Yesu ba ikora bi ansi. Paul mo ye be ha omo amumfi. Enti se osofo na se mu mie no mu firi se mu ye nyankopon asofo de a. Me pese me bisa wo mo se nyame be na gina omo mienu finfin a wo mo kwan so omo nkosa ntokwa no. Okay. What you say na say se wo se wo de nyame kan na eye na se meme de eye bonsam tumi de a ene wo nyame kwan kan no o so ka kire wo se ne wo ye de den jai na wo kan wa no ye den atum no no a take na reto. But se wo no mom no akwa bibi ti se wo pese wo kire se nipa ba ko ni mfiri nyame a o mfiri nyame a wo tag no for what oso mumma ni nyina mom nya den enyini se twapre ni Duah obeyi ni de ye den ewom se Adom che mfiri nyame o so mfiri nyame o nya na bebu na ten sa se wo se awurade na se kone koyi na ten dia ene kone nchen straight. Okay. Because me who Bible mu baabi a onyankopon ka kire obi se onko yi obi atan a ogina baabi e di asem no esuma mframam e di kone nchen papa Adom we dia uni oba Akwesi Awuah baba wo nchen na asem se na awurade se me meka nkire wo uni ni mienu wo ka kire ni wi a ukọ. Okay. Na me anka se be gina ne kama wi ase nyina anya den ente ye wura Akwesi Awuah ntimi nka se sa na nyankopon ka kire ne se se no kure se nyame ne se omeka nyame anka se onka ne sa. Okay.
na say papa say me to ase a na say nyame esoma wa won soma wo say be gina abonten na bom no obi antene mo soma wo nipa kro no yeah say ye wo na wo ho asem na nyame pese wo ne wa obeka kyem ya me ye odifo ne say ko nipa esimesi ho okay odifo bi ko bete akọ ohene Yorubia mo oso okọ ka kire no ne nyame so me den e ka kire no ena nyame na asoma Nathan ko David nchen ena okọ ka kire no ne nyame so me den o me ka kire no ba ye wo de Nyankopɔn soma ne nipa mane ko kana bonte no okọ ka kire oman on kan kire nipa ba ko yes okay your mind onyame soma Samuel yaja Samuel wo yaja so nchen okọ ne nase na okọ ka kire no ba me ka ne bedwam ba edru ba bia se Samuel ko kasa wo bedwam no edom na atwa hia wo ho na okan enti nyame nipa na Nyankopɔn soma se koyi naten no so yo ohene so yo nipa titiro bi president minister opani bia wagidi nyansani bia wagidi nipa bi oyɛ titire no se nyame soma wo se fa asɛm kɔma na ɔma wo nkɔka asɛm no obedwam ɔma wo kɔ nipa ne nkyɛn direct se wɔkɔ ne nkyɛn a kantɔfa be nyina ngeti emba papa de ama yewura evangelist Akwesi wa etre se Adom Kyei prophet won firi nyame ne se emre bi prophet be ka se na omoye 25 in a room ena omoto omoso aba ena omoyi no ena omokyere time a ode be last ewo na hinnie mu eno na ama ne gyina so de kan na papa wakoye difo na wakoye sofo pani ye yi obi mana bedi oman so na asafo bi so a ye de mokɔhye bebi to mo so aba oni bribi ne na Adom Kyei kana all kind of spiritual way sunsum asɛm na wo ka wo enti sunsum asɛm no so o ka se no mo ye 25 a wan kyerɛ sɛ no mo ye okot for 25 wan kyerɛ sɛ no mo ye adi for 25 wan kyerɛ sɛ no mo ye maame wata for 25 o se no mo ye 25 in a room ene ye to o mo so aba sɛ awurade adifo na no mo ahyia ko Nyankopɔn ka kyerɛ odifo Elia says oku hu a me wadifo mako pempem enti nya nko ane difo demo saa mre de wo na mayi wo se kɔ ne ko yi o man na ten enti so so wa bre na se wo ba be ka se wo nko ane difo na waka Elia menyi ntum na mmom me wo 1000 wo wachi na wo na me you yes okay enti sa Adom Kyei be ka se no mo ye 25 ne yayi na enu ye onu sunsum asem yes okay enti se wo no pese wo hunu ne enti a wo ka sa de a en criticize no ko bisa wo Nyankopɔn a wo se wo nim no na wote ne no bisan se awurade asɛm a sɔfo ye wo ka nie na mente ase kyeremase ne Nyankopɔn kyere wase na wo begina nanum asɛm a kan ne so be ka kyere ne se se me sansɛm no mate ba wo se wo ni me dada me ade bi wo na mete a me no me mmoso se awurade an kyere me asɛm na se a menka good so enti na no de no nya asɛm e se amanfo de tena bonten na o mo ka ho asɛm omo me enu adane omo ntem sɔfo me because adifo de nyame timi yi obi apie anytime bia adifo papa omo ye o say ye wo adifo na ye wo adifo enti bible say adifo huhum she adifo na say ye wo major prophets na ye wo minor prophets major prophets ebi ni Moses Elijah ebi ni Elisha ebi ni yes Samuel mo Isaiah mo Jeremiah mo da ebi ti say Yona mo Yoel mo Mika mo Obadiah mo Amos mo omo nyina ye minor prophets enti no saa nkrofo ni nyina no saa major fo no omo mpie bebre omo ye mako na dida nkura kese no by man of omo do so pi enti se wo nso no kura no o evangelist uni adifo anini adifo aso evangelist for bebre e dae so anyway ne eye emu mako omo timi mpaebo ne akomtim ne nya na se evangelist ya eze eni adi hunu ade no enye yi se obi wo de bisa omo de dae so sa evangelist for de gira dae so na anu se Aaron no ye no ye D4 ma Moses mean so ye evangelist okay Bible say Yetro say yim etitro from panyimfo na che o man no mo hwe o mean say o mo ya hwefo okay
On enti awurade ka kyerɛ Aaron ne Miriam sɛ mo sɛ mo si difo bi wɔ mo mu a ɛyɛ daesu mu ɛne anisuade hu a mehu ɛna me ne de kasa. Okay. Na nti sɛ Mose ɔno de ano ne ano na me ne yɛ dɛn ɛna me ne de kasa. Okay. What you say? Evangelist for omuni ani o. Omo de yɛ daesu. Maako na wani. Omo ne Nyankopɔn ni nkitahudie ti sɛ ɔto na awurade afrɛ na firi soro. Ɛyɛ 11. Omo de ne te saa no, adifusɛm wɔ mu kakra. Okay. Ebusia, me say obi ni ma obi tire. Yedi enkomo. The entire me started this and say me papa oye so for penny oye major prophet. Eje Moses ba. Na wɔka sunsum nsɛm a wote sɛ nsɛm na wɔka no wɔka efiri sunsum mu ankasa wɔakyerɛ mu ma yate aseɛ wɔ abɔnten a nkɔkɔ ho ntɔkwa asɔfoɔ mmienu no enyi ɔmo ntɔkwa wonka mu sɛn wɔyɛ asɔreba nkɔsɔre ngyina nkɔsɔre ntia na nsɛm yi akyi abranteɛ baako atum aborɔ no eja papa ya na ɔkyerɛ no prophet Adom Kyei a ɛna ɔkyerɛ no na ɛfa beebi no mɛka sɛ ɛyɛ adesua ɛma yɛ nyinaa because papa abɛfo ntentan fidi kɛse no so yɛ mu bi ɛkɔ so a yes papa sa sɛ nyame frɛ wo sɛ bɛyɛ ne sɔfo na ne difo a ɛnkyerɛ sɛ fapani nim yɛfo Adom Kyei yɛmfa sɔfo dwuma ne bibia nto nkyɛn ɔyɛ papa pani wanyini ne mfie kɔ n'anim sɛbi o menim ne madeɛ ba ne ba pani bɛkyɛn wo so ne ba pani bɛkyɛn wo ɛno nti no sɛ wo gyina social media na wo kasa basa sɛ nkɔyɛ papa nka nkasa ntia no ɔyɛ wo ofa bi a wabusua pani a ka de bo bɛ den ɛnkasa metufo na ne ɔyɛ nyɛ wo ba mu da bɛn wana bɛka kyerɛ wo sɛ ne ɔyɛ nyɛ awurade na ka kyerɛ wo sɛ ade baako a ehuma asɔfo no asɛm na wo ka kyerɛ nipa ne sɛ wo yi naten anaasɛ wo bu naten no enti awurade na efiri soro ka kyerɛ wo sɛ kɔka kyerɛ Adom Kyei sɛ se ana social media ana sɛ social media nsɛm na atete yɛ ne niyɛ na uhuru yɛ ana ne suba bi nti na wo kasa wanhwɛ yi a wobɛkasa ne nyame atwe no ho na wanya problem wobɛkasa nyame ni wafa ɛbɛyɛ wo sɛ ne ɛwo ka no woyɛ right nso so na wo fom kɔ me sɔfo bie ni oni ɔwɔ Ghana ha no sɛ ɔagye din a mimi sɛ ne ho asɛm mfrɛ awurade wɔ me bi sɛ awurade na ɔka kyerɛ me wi a ɔsɛ mako aka wano tum mia wano kosi sɛ ebia ne pa ne brɛbɛso ɔsɛ last time me interview bi wɔ sɛ Lion TV or so me ka Adom Kyei hu nsɛm bi saa very good me ka wie na me ka ne pray sɛ emre bi enche sɛ ne besi enti me papa no enti mesrɛ wo sɛ ma wo pa ebom nyɛ den what you say no so me bu be enti wo be gina wo na so tag nipa no straight forward direct isa na onu moja nyina eti sɛ de o gina wo na wo yɛ wo hu ni sɛ wo no moja da asɛm ni o asɔfo ni yɛ tundo kankan small boys no one omu wu ade omu fɛre ade kyɛ sɛ ɔda so daeɛ na sa ade kye na sɛ abamu a ɔse nyame dɔ no nyame nim no enti ne opa bia na ɔka kyerɛ pani yɛnyɛ ne saa o na yɛ ne Nyankopɔn kasa no nso yesu yɛnyɛ dɛ yɛ de yɛnyɛ daeɛ so o yɛ de yɛ hunu nyame ankasa yɛ ne abɔfoɔ kasa bɔfo yɛ soma bɔfoɔ ma ne ba bɛkonkɔn wiem de gyina yɛ nim tintinsoɔ ɛma yɛ ne kasa nyɛ da yada yɛ tena sɛ ma awurade frɛ yɛ firi soro ɛma yɛ pagya yɛ ti hwɛ wiem etie asɛm a wɔka na yɛ de ato fam yɛn so yɛnyɛ dɛ okura mo mpre din nanse me ko yɛkɔto no akebiniza ya me hyira mo omo yɛ program bi omo ne prisoners no ɛkɔto nse didi ya wɔ central prisons edum yɛkɔto abrantie wɔ hɔ na areho I think say adesuade na etoda ahwefo mo fa nkyere na metai ka asɛm say ansa be fro bi so a man of God no sɛ no so sɛ ɔyɛ man before God na so ɔyɛ nipa ansa na yame no ne bɛka ɛno nti no etoda na sɛ wamfe wo se a nipa ehunu sɛ de wo si etie papa me pese ye de we no konkon yo wetu omofo wetu asoremanefo afi ye mbomra ye nkomo twetwe ankasa papa ye di bronya beto obi eku ye di bronya obi agye ne ho a endi
papa ye di bronya obi ho akyere na abrabo mu ma bronya ye di kura no yare nti wontimi ndi bi me ka Akwesi saying spiritual battle honhom ntokwa ono ankasa no obi na bo no yim se de ye ne se uni obi ko ntokwa na wani sei ehunu nipa no papa ye ka se honhom ntokwa wada roma timu na ma yentiremu kakra show me da say Bible say nye ne honam ni moja na enya mini say enya wo ne we na enya ye ne honhom mu wiemu atumfo panimie ni tubidie ahommone a ye ne omote ha ye ka honhom a ade a ye mfa ye ni hunu na etimi ye biribi ene ye friend spirit ene ye friend honhom se ye ka honhom ntokwa mini say spirit to spirit mo kontokwa sunsum ni sunsum ekon anase sunsum ene obi a onni sunsum hunumu ediesie bi ti se bayifo how woni ani ade be hunu but okra ne de ewani no ne kra ne ye den epre enti ye ka honhom ntokwa a eye ntokwa a esi ewo honhom afamu a yemfa ye ni ye den ehunu se ba bi efri se ba bi a eko na wonim gine yo wo honhom hunumu ni honhom aniwa eni hunu de kodi a eye den ekoso eno ne ye frɛ no honhom ntokwa abusua prophet major ni ntiremu no eye me de entokwa ekoso a wankasa na ya ne wonya santokwa no physically you wouldn't see but spirit na wo mu no ehunu se wodi apene ewo baby papa mama mbusa se meni wodi kafra meni ho enya ntokwa ewo honhom mu ana se meni ho enya ntokwa enisuo na wo se mentwen na mehunu papa after say wakasa asam na kire me no tofe akwa etimi twemu ana yo tafi akwa ntimi ntwem unless se waben sa tofe akwa kire se mepegu nyame mpengu no entimi ntwem ye kana kwa baabi a entimi ntwem ni se nipa wo ka asem no ye hwan eno ye number 1 asem na wo ka ye no se wunya hunu nipa a one no a se wunya hunu se ne osetu ete a ida so a spiritual person ana wonye spiritual person two ways so your spiritual person aka hunu so ode sa asem na ode okan no ode ko honhom straight onye spiritual person a ida say twen na be hunu obeba also physical bra wani na ana se ode obefa spiritual way bi obetimi di wakoja obetimi akobu odua obetimi akoto wadu obetimi di wako aduro so akwakosew obetimi akoye ade bi ewo baabi de atia wo kra ati asem na se obetimi akoto honhom amram yebetimi abotuo betimi awose kan spiritually yebetimi akekere wo kra yebetimi atwa wuti kura so physical na ati ase ono ye frɛ ne ti ase wu na papa me ti wase a twan na wobehunu a eye honhom ntokwa no eye obi a owo honhom ani anasa ne ho de honhom kwa no timi ka tro bi se twan na wobehu dabi otimi de ukoja baby so obi ka tro se twan na wobehu onye bayifo onye sofo onye komfo onye malam oni tumi bia but as soon as say ubayi ade na be hye nipa na be ka tro se twan na wobehu no owie ukọ so no so kọ enti twan no na wobehunu no afi na wokoye ho adwuma enti obetimi akọ ne fie ye frɛ bibi ne tan dua obetimi akọ bo dua ye waye me wo me bo dua wobewu awia kete kosua wo shinapo de waye awie sɛ uni ho unim ne waye obetimi afiri ho akọ nsuo hwefo bi so te sɛ komfo obetimi akọ bosomfo bi ho obetimi akọ sofo bi ho a sɛbi onhwehwɛ nsɛm hunu ne odifo ade wo okra akoma no asofo ina ede moja ye jom awurade nyankopon twen na wobehunu asembe na oken twen na wobehunu aba papa me minim se twen na wobehunu enya kasapa na eba na se na wosofo a wosofo timi interfere wo twen na wobehunu ma me nkyerɛ wo ade na si o ka se twen na abehu ɛhɔ na ye point na ɛhɔ na ye wi se bi a meti hoi obi aba me nkyɛn oba wo se papa bema wei menene nete kwan odi mafa so nie kwan odi mafa so nie waka na asɛm nyina ma mahunu sɛ nsɛm o ka ne kyerɛ sɛ bema ne difo o wie ye no bema no asan ka kyerɛ ne sɛ wo twen na behu kwan a me do be dai ebefa so enam enu nto osuro onu so ne tumi ene wadwane na waba aba betoa me
to oba na obeka asem sa o se twen na abehu wo de kan akoma to yam ye friend say o se be ye friend yaw yaw no ana wo de Bismarck magye din na wi enti me ba behwe nipa na adwene a wo de kan asem no enti me hwe wie na me hunu se asem nipa na ka no obekwa akobɔ odua odo bekwa aduru so nanso ye ntena wo ma ne mmem enu nti yebeye we na de asi na ade na obeye no ho kwan enti ebi a ade na ebeye no me se ebi aginso we fa ko dware ana se giade we fa ko sra giade we fa ko punu ana fast 3 days bompa 3 days na fasi ano kwan wo ye wi a tena oba bi obefa bia na obeye bia enye adwuma okay na se papa nipa na ka twen na obehunu no nipa na ka asa asam no kire no so otu ho anamo a na so okohia spiritual person etimi breaki obi ohonom a twen na abehu na obi be ka akire no obekom no na ne ye ka akire nse won twen ne difo ye na ye difo konkono na ifra urade no obeka asem na se udifo ayehu udi bim so ayehu enti se udifo a mini se wafu nipa no but we two things either say ye be ka akire se kone kopa na chewo ne bra ana se untimi nkopa na chewo eye ferie eye bibi a che se untimi nkopa na chewo eno no ye di kan pa nyankopon a chewa ye dey ama wo se urade ja titum wi a se nipa no kra de nkono ho bi ya ye be gina so asi na no asem ne de ano kwan enye adwuma wow papa obi yaka chance won train obi hu opese otwi ne tifiri enya no train na obi hu no enya ne pakoro yo opese otwi ne tifiri ase on se etise duabo obi ka se twen na abehu na sunsanso na sha se etise duabo okay obi abo dua na wunim obi di wakọ aduro so kokun na wunim obeda beso dan na so wo hu dan nko a but enkyere wo se ni pessimism na yosa it you have to run fast to God okay it wo nyankopon kya nyame be kyerɛ se ade se na yɛ den ekoso wonye dwane ato nyame nko ade nyame de be kyɛw Bible se na Mose wo nkuro bi a na yɛfrɛ wo dwane kwabea kuro awurade ka kyerɛ na ko akonkunu Mose se ɔse chichiri nkuro na to din dwane kwabea kuro so obi wa chiri ni bencheye na so ofum oye bone bi otomusu bi na se otimi dwane ana se ye pamona penekunu na so otimi tumirika be wura kuro no mu a ne bone ni mfunso nyame awurade me di ache no okay so wo enti as soon as se obi beye ne yonko bone obi beye bone bi ade anyame pa no se wakokum nipa se wakoyi nyinsa agu wakoto obi adu wo ye bosonsomfo wagyae wo ye konfo wagyae wo ye mala bone wagyae wo ye sofo bone wagyae na obetum mirika se uwura nyankopon ahenni a eye konkunu mu pe asona se otu na si wo pe nyame ehumobɔ obi aka tro bi se ontwe no obi hu oku nipa koro no udwane to nyame a nyame be hu enu nti na wo se nipa na mo ahwe yi no cause udin se obekun no udin se mu no obi kun to twena a oba nyame tan se nyame gye no na se ebe ya me bisa nipa se ya na munim se Judas obekɔ bonsan gye mana Judas na sa papa no ya da bia me so bisa me hu Judas no me bisa me hu se na de abrante ye se papa ye ulmani de oye ye ono ankasa sia no wogina mo eye hintasem enti so obi ye bone ne te said de ha bone bia ni asase wo so nyankopon tumi mfa nche ebi se eni da ho bone nyame mfa nche ena nyame mfa nche nyame mfa eni da ho bone nche but che abra wutimi nu hu pankasa hia nyame ai no de achew o de che okunipa nyame de che wona di bone sini Paul no nim se nyame wo no nim tama no di bone no na onim se nyankopon wante Abraham dinda wante Moses dinda tete di for wante omunka da fine Yesu ba asase we so no Paul no ni ho mo wante ne na Yesu ye enso se still na ye very good Damascus Nicodemus no nyamra kyerefo pani no ya pa ti no mu atan obu enti wa mu ntanchi ada wanwane anko Yesu ncha na jo ode ne fonso che na ba mo erade ebusia ye di nkomo
spiritual battle. Ntokwa. Papa mbusa asem refi. The word train na ubehu ankasa no maka minya mfamfa baby. Betimi so maka minya mfamfa baby. Oh yeah. So husni bibia. Maka mi mfamfa. Ne free wanu mu ba no. Eno na obonsam fa de ye adwuma. Enti ade no maka minya mfamfa baby but esi medwene ho amenti ase ye obi nso te baby ka se bra yi no ka kira kwai se won twen no obehu nti aye de ono no na fa baby. Me nso me nim wo hwe. Two things. Obi o ha gya wo ne techere maso. Okay. Obi o ho no mo nso so a ahonhom bi di na chi na ono ankasa kura nim. So obi nso wo ho no mo a Nyankopon bofo ankasa di na chi. Bofo di na chi na friend spiritual guardian angel no. Okay. Or you too smart to the extent to say on pesa obeye ne babone. Enti nye nipa nyina na ye kaseti a wo mo. Obi o be kaseti na obeye hu keke. Babofo di na chi ne befa. Tumi di na chi ne be take action. Abra ono wa mie na no kura nkase ka mo. But onya kase ade a odi aye me ne nka hwe ahye na koma. Nya hye ne sa pe obon se spirit no. Ebi so hwe ni na chi. Saa time na honhom a etwam no omuhu se wa ya brante bone na ahye wo mo nso so nti o meko ama no because a nature wa bro no ankasa no won fa bibia on say bia ti ase yi on say etumi edua kura mebu bi yes ebe etumi edua we etumi enti etumi no wo bra oda bra wo sore bra wo fie okay so ho samra ye kasei bia na oni fie oni fie chese tumi na otini mu no wa free eko ebi ebebo na nsia na afi na wo ba betena ni enti yete ha ye di nkomo yi se oni honom a before so obeba betena ni mu no obeba be hunu nkomo a ye di ni wase nyina yeah CCTV I just say wo twere exams na wa ye Kofi sat in the office so ni ne wo twere but last minute no one be kwa komake who Pro Max? Duah Pro Max. You come on, no, so about over na. It is so Timun so and ye can you know wotie mo. Oba de nkomo twetwe no eba ewie wada roma. Na nkomo ye din na ye mbo ne to fam pese me hu ni se obi wo ho a twen na obehu ni honhom ntoko enya no. Mo wo ne bi a sa nipa kro no enya no. Nyasa afi na ebenya no. Enya no. Obi nso afi na obenya no. Sa nkrofo yi papa mo wo mbo bi a nyame betimi afom so abo sa nkrofo no. Amwa de bebrebe. Nyame wo tumi wo bibia ho authority se ni nipa kan no nyame timi reverse. Na ne etie no on se enesebe ye asofo na yaba no. Ye asofo na yaba no. Obia ne nakwan. Okay, yeah. Ena obia ne nyame a wafre no. Ena obia ne se ne osi ye n'adwuma. Enti sesi ya na me a menim me ho no ma memfa me de mom nye den enye example. Me tie yi se wo ba me nchen so obi aka a kire se twen na wo behu na wanya sunsun so a nye se me fitin ya na me ye bibi di ama se ya sorry time na nyame nya bi so ka kire se nipa wote ho no obi adome no frɛ no eno me ne te say bompa e ma no and the truth prayers no awurade betumi asan aka se so bompa no ma no wi a ya afaade we gu nsuom ne fama no no nware no ano no akwankyera ba no obi nso wo ho a ekoba ne sa wi a agye se obeka asem kire wa wokɔ kɔ bi sa awurade kwan kora asem ne fa so bae sunsanso na wanya no anase nam kwan mu a eba no edi ade pot na nipa ne yadi tria no okoto na duana ana okobo dudua anase okosen no sunsun se wonya hunu ne okoye ne wi a eno na onyankopɔn be hwehwɛ achiwade ayeden ade ama na ade aka nipa no na saa kama na eba no asanity papa obi wa abrochire yaka chance won twen obehu the matter so say ahohom no etimi travel faster than ye na ye ko physical no obi wa abrochire yaka chance won twen no obehu papa obre ye so wote abrochire amframa de abefa wona so bre de
wobetimi abrebi papa ohia mmoa efiri mo nkyɛn ekwan bɛn so na wobetimi aboa ewiase na ɛda hɔ no ba ho ne bambɔ a wobere wo nneɛma bi ho hwɛ saa nneɛma a yɛka nyinaa obi wɔ bambɔ strong wobɛka nyɛ adwuma obi nso ne nyame wɔ apam woka bɛtɛne aba wow so obi ne nyame wɔ apam obie wa no ka asɛm bɛ ne nyame ahyɛ ase ɛtan okay nyame ne obi wɔ apam nyankopɔn bɔfo bi gyina obi akyi dendendenden a ɔtane kura sɛ nipa koro no wobɛyɛ ne bɔne enti aso na sɛ wobɛka nipa ne pɛ na bɔfo na firi n'akyi abɛdi n'anim obɛdi wo nya kɔsi sɛ wɔbɛsɛe wo enti saa nneɛma wei sɛ ɛnya ba na ɛnya to wo nko adeɛ a sɛ woanyɛ smart a woanhwɛ a wobɛtumi awu ɛsɛe adwuma ɛyi w'animonyam firi hɔ ɛgye wo kra firi wo nsɛm ɛma adɔfoɔ dwane firi wo ho ɛtumi ma w'abusua po ɛtumi ma w'agyapadeɛ nyinaa hwere wo so obi ka sɛ twɛn na wobɛhu a memetie meka kyerɛ sɛ twɛn na wobɛhu a woso nneɛma okay yes enti sɛ wokɔhyia nnipa bi te saa na woyɛ nadeɛ na ɛhye no ɔka sɛ wo ne ɔde ayɛ me wode twɛn woso nneɛma nkasa before sɛ ɛbɛtumi afiri wo so no na wankasa wagye wo ho gyina firi sɛ yɛwɔ Nyankopɔn nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔka asɛm to so a apart from ɔno obi antimi nane no enti sɛ wo face saa problem wi a me deɛ mɛka akyerɛ wo ne sɛ obi nim obi kyerɛ pɛ sunsum nipa a wabɛn na kyerɛ mu kyerɛ no na ɔmmoa that will be the best way papa na nipa no ɔfrɛ wo na sɛ ɔne wo di ho nkɔmmɔ a wobɛtumi aboa no saa kwan so mɛtumi aboa no ma no aboro so okay ɛyɛ simple okay papa ɛnneɛ wo telephone number ne wokyerɛ kwan yo Awurade nhyira obi biara a wɔhwɛ yɛ nyame wo nhyira wo mɛgye wan nie me wɔ trɛde wofa santaase kɔ ɔbo ase na wo ba ahenema kɔkɔbe baabi a me wura Ebeneza wɔ no wotra hɔ na ɔba bo food na ɔba kotwi na aba nkransa na wadu trɛde wodu trɛde station hɔ no ma pɛ gyina taxi rank bi wɔ hɔ bisa wɔn sɛ wokɔ mɛgye wan hɔ wɔn de wobɛba sisi a me number ne yɛ 0542 811 050 0542 811 050 problem biada ɛwɔ wo so no nsuro wo de frɛ me ne wobɛdi nkɔmmɔ sɛ bambɔ na wohwehwɛ sɛ akwantusɛm sɛ wadwumasɛm wo visa akyɛ sɛ yareɛ ne da wo so yareɛ biara metumi asa nyame ama me ho tumi sɛ biribi na wonte asɛ wabrabɔ na apɛ sɛ wohwehwɛ mu hunu ne ɛkɔ sɛ obi na ayɛ wadeɛ ɛna apɛ sɛ wohwehwɛ mu sɛ wo ne obi na te sɛ wo ne pani bi na nam ɛna apɛ sɛ wohu deɛ wɔ ne ne ntɛm sɛ wo ne ɔbaa anaa barima na te wopɛ nhwehwɛ mu ahu wankasa wabrabɔ no pɛ sɛ wohwehwɛ mu hunu deɛ Nyankopɔn asoma sɛ bɛyɛ no asase so anaasɛ te sɛ afei a ɛbɛso yi wopɛ sɛ wohunu ne ɛda w'anim deɛ wopɛ sɛ mehwehwɛ mu ma wo biada ɔsoro Nyankopɔn adaworo ma yɛwɔ ho akwan wɔ ho tumi yɛbɛtumi ahwehwɛ mu de ama wo sɛ wohu nipa bi na awu wonte aseɛ wode frɛ me yɛbɛhwehwɛ mu afrɛ ne kra no ne yɛne no di nkɔmmɔ nyame nti onyame bɛdi nkonim Awurade nhyira wo mɛgye wan ni nyame nhyira wo abusua me ha m'ani ɛnka asɛm ɔho sɛ deɛ papa yi kasa mahwɛ ne di wabɛn because me ankasa mepie mu ne program bi ase na nsɛm a ɛsi wɔ ha na ano ɔden na ɛduro bɛgye ɔyɛ ana ɛyɛ atrema ɛno nti no ne number ne go screen ase no fa na frɛ no na nyame ɛbɛnam no so ma wo ha wo nyinaa ɛto atwa ne din ɛde prophet major 1 Eja Moses ba bam ebi enni hɔ biom ɛne no edi nkɔmɔ watrɛ sunsun mu ensɛm so bi ka so no yɛ ntɔkɔ a ɛno ɛna wakyerɛ mu nso a wohwɛ nyame enhyira wo bɔ mpa sa afisisi na nso bi sadi nyinada nyame ayɛ ɛde ama wo mesɔre so na makɔ a na edin dada nada ɔduma nkɔmɔ bana na Kofi abakwasam ɛbɛtɔ me ɛno nti no yɛ na from kɔnkɔnsa hene wentimi a from grandpa na bibia ɛyɛ kama ɛmfa ɛma menu assurance, it's you, Macron.